ewo offenso a offenso man ya nana dwamena akentenya wo chekere ne manye wone afrane wa offenso man hima wo mo nso ebaanu na wo mu free so a won maba wo bo de ebeka sese bia ku donto nananoma asonafo a won mo ati komponent so obi animu Cantain, offenso Amanhene, Nana Jamna Cantain, Dudu Bribie, Atia Brutia Bidie, Onuna Wabrim Ponia de Chapon, and Tina Sodaya, Okoto Koyabo Bribrim, offenso Amanhene no, Nana Jamna Cantain, Yura Sao Fatao, as Sao Fatao, Yura Sao Fatao, Abusian Nana no Motina Koya, Anna, Yanu Amun. Sampa Nana Jafara woto so mienu wono enso na wone ne dom won mo atu atene a won mo efri Sampa memu na won mo baba bedru Asante memu na esum sikadwanti won mo de ani die ne ebu esefata edeba enu nti Sampa Amanhene ba ko pe wo Ghana ha na sikadwaje na tumu na Asante maaje na tumu na wono eno so ene ne dom aba bedru ene ampe bedwa sanse ba bia Asante man kokoduru bia no wo mu nyina ebeba yedika kire mu aka de akire mu say ye kan Asante man a ende ewo Asante region hanko a ye ba Asante amamre ne amane mu dia Asante man etwam efri Asante a ekọ enkroto awodo so etupan ekọ amano ne nyina enti ene ba bia sikadwe kopim bia no wo hene bia osum sikadwe bia no wo mu simi soyi yade nko na be ma sa wo hene ne ontimi ma wo mu nyina do mani be kirima na ya be ya amamre kama nti se na wo amanse premre bakwai ana yade ani ekiremu yi na wokọ amanse de a ne ka amanse premre a ejina ba akopẹ aya be kwa Amanhene ya nana no ne dom won mato santene na wo mo bai yetimi nka Asante abakwasam abra amanse premre ye be yi wo mo na yade wo mo afri mu awo etinana ade ne dom ana ato sante na wo mo bai die tienie abra nananu mo ye o madwesa wo mo nam na o mu chi na o mo pe baabi agwagwota no wo mo gogodu baabi akwaye nu no na Appiah ye friend se opremre wo ba no ba beda nananu mo anchan no betra na ore nananu mo wonya nananu mo hwe etibra nananu ani boss no ana o si we die amanse premre pa eti amanse premre wo ma wutedi no sa na etie bekwai Amanhene ana wone ne dom eti owura benchire ni mu a ana ya tro de agum no amanse premre nanu ada ye nya akwanya ya ne di nkomo no ye na ne tujwa ama ye hu ye ebi anu no eti na ana ne dom ana ato santra wo mo ayi wo mutia wo mo ba no amanse premre fo no o premre won kanipa o premre won hanipa o premre won pu ne ntaso mu nipa so wono ene wo be abusuafo ye mfia ni nchemu ewo Asante man so na ye ka Asante abakwasema baby esusu ni yegidi Asante pie free ye ene wo kwa akwa ye da France Asante man so mu yawa esimu na yenkwa aduana pie sie preko pe aduana achi abrade a kama eja kokotua na no esumnya hene ena Amanhene ena wono so ayi ni ti a wode nani echiremu ewa ha no etie na nanom asumnyafo ene ne Amanhene ena wo mu nyina ato santena wo mu so aduru hasen
Amanhene say kan ya na wo mo yi wo mu ti a won mu enyina do mo mu nyam ba bia sika dwa kopim bia na de wo ba die eye Otumfuo de otu kuru wi okra ne bra ma so wono ankasa ne wofa a nsuta Amanhene wono na wayi ne ti a wono ne dom ato santena nsuta Amanhene na wono ne dom eyi wo mu ti o mo ban Absia yamfia ni enchemu awo bosomtwe emensimu na yamfa enkonkogina kontase Amanhene na wono nso ayiniti ne barima amankwa duna wono nso ene ne dom ene wo mayi wo muti a wono mu efri kontase a wono mu eba no Absia yamfia ni nchemu na yenko Adankrenyan Amanhene na wono nso ayiniti a wone ne dom won maka bom se kutu se bam na won nso aba bepie mu ewa ha no ampe ebedwa tini eba ni nyina ya Asante akade ayemfo eba nyina de Asante akade na omo de asiesie omo amana ye fa Absia mo man fie ni nchemu ewo nkranza memwe okra miensa abo mo kwakire wo mo man na yenko enkranza na afei na enkranza Amanhene a wono ebaaye wone ne manhema na kwa me bafo a wotoso mienu na kwa me bafo abebio e ma refi se wono ene wo Amanhene ba ko a itirimu ye nide yie pa yabse da bre wi dwapen Amanhene a wono di adokuma samo na tirimu de asha ne ma ewo Asante amamra ni amanye mu a ohe ba ko no sutimu ya nde pa eye enkranza Amanhene ne tenten ni ntia wane se eye Otumfuo de otu okro wi okra ne bra wi nwoma so ne ba eye na ba kan na eno no ne yire ene ye enkranza Amanhene wono odi enkranza Amanhene akonwa mprimprin ya ena ne ba ensu eni enti wa se wode kwa adwendwen mu a sabia ko to de otu okro wi okra ne bra wi nwoma so opim so Otumfuo se tutu atena dwambu na ba kan ba ne nkyeye why ne bedi timude ede ache no enti nkranza Amanhene na odi timude agede atomo wode ne kon ato ho a ene obeboa na wasom ne se abusia yedru manson onkwanta Amanhene ene Amanhene ma papa bi
ɛna wɔn atwa ahyia yi ɛna yɛna na sika papa bi a ne redeɛ ɛne ne din ɛsɛ wɔn ɛne wɔn hema wɔn ne n'atena nkonnwa ɛna wɔn atwa ahyia akwasi de atwa to vision pimbienu ɛne aduonu enum yi wɔn bɛboa nea yɛn nananom asrafo a sɛbea kɔ tɔ sɛ asɛ ne ano nkɔnyɛ fɛ ɛne n'etikɔ ɛde sɛ obi anim eti wo deɛ sɛ waado ani fam na ahwɛ nananom asrafo a wɔn atwa ahyia ha tim sɛ mɛmɛ ɛma ɛna wɔn atwa ahyia mu hanom a ɛnyɛ asɛm ketewa Amanhene ɔno nso ɛna mu sɛ wɔte wa ne kyini yɛ fɛfɛfɛfɛ esi no so ɛwɔ ha no yɛ maame a ɔno nso efiri Asante Achemagogo manhema ɔno nso ɛna waba abɛbɔ ade fɛfɛfɛfɛ ɛma bi owotwa ka bi a ɛwɔ sikadwa ɛho no wɔn mu nyinaa wɔ ha Amanhene ɔno nso ɛna wɔne ne dɔm wɔn mu atena se a wɔn mu ɛwɔ ha no ma ɛnyɛ asɛm ketewa koraa no.
apart from His Majesty the West, can stand. We respectfully ask you to stand. The Asante Otumfuo Osetutu the second. Canopy are 7 umbrellas. And he's wearing sumptuous gold ornaments from the hair to toe. Heroism in Asante. That's the ground behind him. Right behind him, the people coming behind, the guy in the casket. It's called Nyansapo. Nyansapo is like a fridge where there's water and food in case the king would need to take water. That is Nyansapo. Then right there we have the gun bearers. Now, all these guns have history. That's why they are carrying this way. The parts, the old Sunday bar shows the history of all of them. They are the special bars of Otumfuo. We have the morning service, we have all the prayer, but these are the special bars. Every single one has a story to tell. Every single one has a role to play. And that is why this is showing all kinds of regalia, showing Asante militancy in peaceful times. You hear the guns, you hear all those things, but Asante is a peaceful nation. But the drumming, the photo from drumming and everything shows Asante heroism, Asante power, and all the regalia have history. So this is history in motion. History in motion. And that means we are also history. History is performed in Asante. And the key of being
say to Kuna was Zumafo. Bakuma Zumafo. Bakuma Tabi Zumafo. Bakuma Saguni Frenia. Welcome from Amanhene of Lady. Obima Kuzunkuno. Abasma Bena. What's the Rumina? What will Rumina? Bakum Cracker, Kum Cracker, Kum Croko, and the Cracker, and the Wafazia Pipim. Bakum Burning Mankata. Bakum Burning Tinko. Bakum was that where did I see? Bakum Patajuma de France. Bakum no Mapuzi. Bakum Sajaruno. Fidje was a big one for Nache. And I did have a more for no. Was the boy said, Janume? I'm so sad to free me here. But some told us to have it to know. Wama Cocoa to the Mamma, CIDO. Wama the Fiada. Eddie for fee. And to the German quarter. I mean, to go to the Alabama. Because the Alabama say you. We never about the woman. Cocoa. The Cocoa now. And who said to two? As well as the swap. When the president war, what would you make in crap? Who got your papa? Didn't remember to my pen with their flat. How could you go for? And Timmy Jackally, while standing man of the Macomb for Yancy. How could I fucking go for? How come I'm out of water. How come Rachel, Mark, what did you have me to a confally? What fruit at a patas and work with trophy and they would say, who wanted with 2 more to say. Asante conquered the area, he left that area to the care of his son. So that's the Kwanzaa Amanhene. Some of these are historical. It's been great today to have Professor Bafo Boni, of course, didn't you bube? The brebe says you bube. I buy the day. Crap, Prego, and him Sabe, or Jambu, be a secret, and was what dollars. Anyone to Nafi, Emma, I said, Blani P. Freeman Tamba, he say pain, and young Quandewa, lay a sotron white. And son, or dear Svefitana, my quad, Ebenezer, what would turn in some of the money. You are a new reclaiming. We are so for Brownie. Tonte, Yanam Sania, Nyansapo. I want to take a money, I can see, and take a bonnet, and I'm quite required. What our amount to my effect, he did the same. They did Obama.
akola wa no so na se otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi no ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya